makwaba de moba adesua TV so na endenso magi brabiem e de adesua e bremu de mesra wa ne se eye adesua TV e wo YouTube but modern say we subscribe amaye we are na we mia notification bell on so afei so se wo Facebook a but modern say we follow ye na dwumedi bi e de beto so na wa share amankrofo so enyi bi ahwe mama makwaba nene ya adesua no na no ye share akamfo nsentwe ne ahodo a wode kasa nene ye toaso ene ye hwe Akyeame Poma bigidi sese wokọ edwabo bi ase a ahemfo eba ase a eya wo hu se Akyeame no omukura poma bi saa poma no ena akama mu no ye frɛ no Akyeame Poma na esno krobia hene Akyeame Poma se ye fa otekokọ so a esno na Akyeame Poma sanso na wo fa bekwan hene nso a esno na Akyeame Poma wo fa eyebno nso man hene nso a ono nso esno na Akyeame Poma inti sa Akyeame Poma yi ene nemene mu ya ba bedi hu nkomo na yesua bibi efimu se wo hu Akyeame Poma na isenkyerene na ewo so no edien na eka akyere yen the sense mesro nyambre na tenaze na yensua ade sene medical aka no Akyeame Poma no eka asem efa Akyeame eka asem efa ohene a odi so ene ne manfo eho nsem eye poma a ekyere botae a etai ohene n'echi ohene bi ebedi ade a wone botae iti na Akyeame Poma no ekyere dwumedi a oba bedi ama ne manfo iti Akyeame Poma no ekasa e de kyere amanfo ekasa e de kyere omanfo iti dedi se Akyeame Poma bi eye akokọ batan ene ne ma ekyere ayonkofa a eda ohene no ene ne manfo emu anase eda omontem ye nyina yenim akokọ batan se ne obo ne ma ho ban ekyere se ohene ne ya akokọ batan a obo ne manfo ho ban the senti uhu Akyeame Poma na ye akokọ batan ene ne ma ekyere se ohene no obo ne manfo ho ban ye nyina yenim se ne akokọ batan obo ne ma ho ban sifa se ne ye beya abo bia emekyere ne ba ne enko enti na akokọ ne akroma ne nhia esansa akroma ni no obe ne ba na otumi ka ne ba na empofrim no otumi ka ne ba ne hye ne bo enti ekyere ayonkofa eda ohene no ene ne manfo ntem se obo omho ban nti se wuhu Akyeame Poma a eye akokọ batan ene ne ma asekyere eno no afa yensa hwe wen so biem se wuhu Akyeame Poma bi na ya kyekyede enwa ene tu a sei na asekyere yesi eka akyekyede ne nwa ko a eka akyekyede ne nwa nko a anka etuo entu wo kwa yemuda eka akyekyede ne nwa nko a anka etuo entu wo kwa yemuda etise wo Akyeame Poma bi na ya akyekyede enwa ene tu a na ekyere se eka akyekyede ne nwa nko a anka etuo entu wo kwa yemuda sei na ase ekyere asomdwie ene ahoto ye nyina ye bu baby se etuo mu osum etuo de etu sese ya etumi di bone the santi no se eka akyekyede ne nwanko anka etuo ntu wo kwa yemuda sa Akyeame Poma yi kyere asomdwie ekyere de asomdwie dizo hunwa akyekyede
any to a Nasichala de Asundri. It's not a catch, she didn't want one, and came 2 and 2 quiet with that. The idea of being here insta a cra saform insa a cra safoa. Akyeame Poma bi na insa a cra safoa na e pa kire say the idea wo no ene wodi enye de okom de no. The idea wo na edi enye de okom de no. Okoto say aduane si wo na enya wodi a wontumi ni da. Eti the idea wo no o na edi enye de okom de no. Titimrem na pere ewo ahinsie hu. Ansa na ebesu ade no na ntawantawa bebre ewo ho. Na so ade no eye wodi a de ade wo no ene odi enye de okom ede no. Itu hu ensa a ekura safo mu a na se kire. Yes atwa so biema na ye hwe Akyeame Poma a obi epia obi a ofrudua ye hu se dua si ho na baako ebatadua ne ho na baako ginase epia no akama mre se de ofrudua pa no na ye pia no de ofrudua pa no na ye pia no se wo frudua pa obi a be pia o na mom okofrudua boni a ho na be pia o. Iti se wo Akyeame Poma ya ekire ohina a na ni de ne ma ya chi se wo ya ade pa obede obeta wachi asikire eno no. Afa se wo hu Akyeame Poma bi a eye trinsa ana se trinsa eye etire mako miensa a yakabom ewo Akyeame Poma so a na ekire se tikro wo hoi enkwa agina adwi wo hoi eni baako fo tirim esa tikro enkwa agina adwi esa za adwi ni baako fo tirim ntino se ye kire ya adwi e de edi dwuma bi a ye be hia nipa bebre adwi ohina otisa no de bia onjina ni tumi nkwa so enya ade na emomu no otie ni manfo adwi nkire ewo dwumadie bia opese odimu ni santi no hu Akyeame Poma na etre miensa ena bo ho a echese tikro wo wei enkwa agina adwen so eni bakofo etrem amayde hye ene aha na ebrebe ma me kwan na me die esi ye hwe insenkyerani ahodo a akamfo de kasa ene ya hwe Akyeame Poma ahodo no bi da ebrebe ma me kwan no so mesa atena se na me de adusua foforo abrew na me mamu nya ne ntie se tete no na ye mpanifo no wa kwan hodo a woni ye nkasa ewo bra obi mpo gina ho no onte ase a hu asem ko a woka kire no na ye ye sanse ncheni we nyina de bokoko na e di tu ye ho nsofo ne santi no sa insenkyerani ahodo ene wonam kra na bu wani kira bofra bi a ohu mpo be say ye yera enya bia ye bia na betumi abie wa no akasa de dabi yenko na yenkofa ne ye nananom e de kire yen migidi se eno ebeboa the sense de mesra ni se bomodia na subscribe e ma channel we na Adesua TV de ye wadesua bebre e de mamo magibre metna se na minimu nyina asua de esan sa Adesua TV yaba mo medamase makram